Genesis tia duasanum. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Jacob sɛ, Sɔre kɔ Bethel kɔtena hɔ. Na si afɔrebukyia wɔ hɔ ma Onyankopɔn a oyii ne ho kyerɛ wo ɛda a woredwane afiri wo nua Esau anim no. Ɛna Jacob ka kyerɛ ne fiifo ne wɔn a ɔka ne ho nyinaa sɛ, Montoto anyame ananafo a ɛwɔ mo mu no ngu, na monwira mo ho, na monsakyera mo ntaadeɛ, na momma yɛnsɔre nkɔ Bethel, na minkosi afɔrebukyia wɔ hɔ memma Onyankopɔn a mahohiahia da otie me na odi makyire wɔ kwan a mekɔɔyɛ no mu no. Ɛna ɔde wɔn anyame ananafo a ɛwɔ wɔn nsam nyinaa ne wɔn asom nkaa maa Jacob. Na Jacob de koraa dupɔn bi a ɛwɔ Sekem ho no ase. Na wosim, na Nyankopɔn huhu baa nkuro a atwa wɔn ho ahyia no so, na wanti Jacob ma no. Na Jacob ne nkurɔfo a wɔka ne ho nyinaa duru Lus a ɛwɔ Canaan asase so a ɛne Bethel. Na osi hɔ afɔrebukyia, na ɔfrɛ hɔ El Bethel, aseɛ ne Bethel Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ da a ɔredwane afiri ne nua anim no, ɛhɔ na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ no. Na Rebeka bagyegyefoɔ Debora wui. Na osiee no Bethel aseɛ fam wɔ odum bi ase, na ɔtoo no din Alon Bakut. Na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ Jacob bio, ne ba a ofiri Mesopotamia bae no mu, na ohyiraa no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Wo din de Jacob, nanso ɔremfrɛ wo Jacob bio, na mmom Israel ne wo din. Na ɔtoo ne din Israel. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn Twediampɔn. Dɔre na yɛ bebree. Ɔman ne aman asafo befiri wo mu aba, na ahemfo firi w'asene mu bɛba. Na asase a mede mama Abraham ne Isak no, wo na mede bɛma wo. Na w'asefo a wobedi w'akyire no na mede asase no bɛma wɔn. Na Onyankopɔn firi ne nkyɛn wɔ deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ kɔɔ ɔsoro. Na Jacob de odum sii deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ. Ɔbɔ odum, na ohwie ɔnom afɔdeɛ gu so, na ɔde ngo gu so. Na Jacob frɛ deɛ ɔne Onyankopɔn kasaeɛ hɔ Bethel. Na otutu firi Bethel kɔe. Na aka kwantia bi na waduru Efrat no. Awɔ ka Rahel, na awɔ no dene no. Na wɔ mu yɛ den no, awogyefoɔ no ka kyerɛ no sɛ, Nsuro, na yɛnso wobɛwo ɔbabarima. Na ne kra refiri ne mu na ɔreyɛ awuo no, ɔtoo ne din Ben-Oni, aseɛ ne mama ne hunu mu ba. Na n'agya deɛ, ɔfrɛ no Benyamin, aseɛ ne ahotɔba. Na Rahel wui, na wosie no Efrata ɛne Bethlehem no kwan nkyɛn. Na Jacob sii ne da so dum, ɛne Rahel da so dum de besi nnɛ. Na Israel tutu kosii ne ntomadan wɔ ɛda abantentene akyiri no hɔ. Na ɛbaa sɛ Israel te asase no soɔ no, Ruben ne n'agya aba a wayere Bilha kɔdae, na Israel tee. Nso Jacob mmabarima yɛ 12, Lea ma, ne Jacob abakan Ruben, ne Simeon, ne Lewi, ne Yuda, ne Isaka, ne Sebulon. Rahel ma, ne Yosef, ne Benyamin. Na Rahel abawa Bilha ma, ne Dan, ne Naftali. Na Lea abawa Silpa ma, ne Gad, ne Ase. Yenum ne Jacob mmabarima a wɔwoo wɔn maa no wɔ Mesopotamia. Na Jacob baa n'agya Isak nkyɛn wɔ Mamre, wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron, deɛ Abraham ne Isak tenaeɛ sɛ ahɔhoɔ no. Na Isak na nyinaa yɛ mfirinhyia 180. Na Isak gyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Wabɔ akora, na nnaa mee no, na ne ma Esau ne Jacob sie no.